Yesaya tie duanan krono. Montie me, nsua no aman, na monya aso, akirikyira man. Awurade afrɛ me afiri yafunu mu. Ofiri me na yam na ɔbɔ me din, na ɔyɛ ɔma no sɛ afena namnam. Ne nsa ase nwunumu na ɔde me siyɛɛ, na ɔde me yɛ agya na ɛho akokwa. Ɔde me siyɛ ne kotokuo mu, na ɔka kyerɛ me sɛ, Makoa ne wo, Israel amenya wo ho animuonyam. Na me deɛ mekaa sɛ, mabrɛ magu, masɛe m'ahoɔden ama adehunu ne ahuhudeɛ, nanso matemmuo wɔ Awurade nkyɛn, na m'adwuma so adeɛ wɔ me Nyankopɔn nsam. Na afei Awurade se, deɛ ɔnwonoo me firi yafunu mu sɛ memmɛyɛ no akoa, na mensane Yakob memmra ne nkyɛn, na memmoa Israel ano memmrɛ no. Ɛfiri sɛ m'anim abɛnyam Awurade anim, na me Nyankopɔn ayɛ m'ahoɔden. Ɔse, ɛyɛ hare sɛ wobɛyɛ makoa, na wama Yakob musuakuo so, na wode Israel mu wɔn a wakora wɔn no asane aba, na mede wobɛyɛ amanaman han, na wayɛ me nkwagyeɛ akoduru asase ano. Saa na Awurade, Israel dimafoɔ, ne Kronkronni no ka kyerɛ deɛ wobu ne kra animtia, deɛ ɔman kyiri no, deɛ ɔyɛ nhyɛsofoɔ akoa no sɛ, ahemfo behunu, na wasɔresɔre, asafohene nso, na wakoto asɔre, Awurade a ɔyɛ nokwafoɔ, Israel Kronkronni a oyi woɔ no nti, sɛ Awurade sie nie. Ɛni so bere mu na metie woɔ, na nkwagyeɛ da mu na maboa woɔ, na mɛkora wo, na mede wo ma yɛ ɔman apam sɛ, ma asase no so si hɔ, na ma wɔmfa agyapade a ayɛ afo no nni so bio, na ka kyerɛ nneduafoɔ sɛ, momfiri adi, ne wɔn a wɔwɔ sum mu no sɛ, mompue. Akwan so na wobedidie, na mpampa pataa nyinaa so bɛyɛ wɔn adidibea. Ɛkɔm renne wɔn, na sukɔm renne wɔn, na kumaforoteɛ ne owia renka wɔn, na deɛ ohu wɔn mmɔborɔ no begya wɔn, na wakyerɛ wɔn masuo so kwan. Na mereyɔ me mmepɔ nyinaa akwan, na matempɔn akoron. Hwɛ, yenum firi akyirikyiri reba, na hwɛ, yenum firi atifi fam ne atɔyɛ fam, na yenum nso firi sinifoɔ asase so. Ɔsoro monto dwom, na asase di ahurusie. Mepɔ nso momfrɛ nsrehehe dwom, na Awurade akyekyere ne man werɛ, na wahunu ne mmɔborɔfoɔ mmɔbɔ. Na Sion kaa sɛ, Awurade agya me, na Awurade werɛ afiri me. Ɔbaa werɛ bɛfiri ne ba akoko a, na ne yam renhyehye no ne yɛfono ma ho. Sɛ yenum werɛ bɛfiri mpo a, me deɛ, me werɛ remfiri wo. Hwɛ, mede wo mɛkoro kyere me nsa yam, w'afɛsue sisi m'anim daa. Wo nkuro kyekyerefoɔ ho bɛyɛ hare asene wɔdwirifoɔ, na w'asɛefoɔ bɛfiri wo mu akɔ. Ma w'ani so hwɛ wo ho hyia, yenum nyinaa rehyia aba wo nkyɛn. Sɛ meti ase yi, Awurade na ɔseɛ, wobɛhyɛ wɔn nyinaa sɛ ahyehyɛdeɛ, na wode wɔn abɔ abosoɔ sɛ ayeforo. na w'amanfo ne wo nkuro a asɛeɛ no, ne w'afasusini asase no. Afei wobɛyɛ hiahia a wɔn a wɔbɛtena soɔ no rensene, na wɔn a wɔmene wɔ akɔ akyirikyiri. Nso mma a akane no ɛbɔɔ wɔ no benya aka no w'asom sɛ, na wobɛka no w'akoma mu sɛ, hwan na ɔwoo yeinom maa me, na me deɛ mma bɔɔ me, na meyɛ obonini, wotuu me kɔe, na wosunsun me, na yeinom deɛ hwan na ɔyɛ ne wɔn? Hwɛ, me deɛ ɛkaa me nko, ɛno mu na yeinom wɔ he? Sɛ Awurade Nyankopɔn sie nie. Hwɛ, mɛma me nsa so makyerɛ amanaman, na mesi me frankaa ma maaman, na wɔturu wo mmabani wɔn kukum, na wo mama nso wɔbɔ wɔn akɔnkɔn aba, na ahemfo bɛyɛ wo ɔbagyegyefoɔ, na wɔn ahemmaa ayɛ wo nufumafoɔ. Wɔde wɔn anim bɛbutubutu fam ama wo, na watafere wo n'ase mfuturu, na wɔhunu sɛ me ne Awurade a wɔn a wɔn ani da me soɔ no ani renwu. Wɔgye dɔmmarima nsɛm ade a wafa, anaasɛ deɛ ɔyɛ den no nomum bɛfiri mu afi, na sɛ Awurade sie nie. Dɔmmarima no mu mpo
ɔbɛgye deɛ ne ho yɛ hu nso adeɛ a wafa bɛfiri mu afi na meara me ne deɛ wɔne wo ham no bɛham na meara mɛgye wo ma nkwa na mɛma w'ahafoɔ adi wɔn ara wɔn nam na wɔn mogya abɔ wɔn nsɛnsamo na honam nyinaa ahunu sɛ me Awurade me ne wo gyefoɔ na wo dimafoɔ ne Yakob tumfoɔ no